Po asoɔkyere mu mpo a, yɛnsuro, ɛfiri sɛ ne tumi no da adi abe biara. Yiw, okura yɛn yɛn mu yie. Anɔpa yi, ɔnkura yɛn mu kwa, but okura yɛn mu yie. Yee, Awurade, sɛ ɛnyɛ wo a, ka divine selection bɛɛ de aka yɛn. Ka opportunity, a beautiful opportunity to talk on this big platform 93.1 and Sompa TV, and for people to listen to this beautiful and big, biggest platform. Ɛne nyinaa sɛ wote me nka a, na ɛyɛ adom bi na anɔpa yi ɔde adom wo. Na mepɛ sɛ wohu ne sɛ saa adom no, yɛmfa sika ntua, yɛmfa sika ntɔ. Ɔde adom wo na ɔde akyɛ wo na ɔde ama wo free. Na anɔpa yi yɛmfa aseda ɛma Nyankopɔn sɛ oye. Na adeɛ a wohu nyinaa no, hwɛ, maame ka asɛm bi. Ɛyɛ a ne mmerɛ biara no, sometimes yɛhwɛ yɛ present circumstances, yɛhwɛ nneɛma anaa tebea bi a yɛwɔ mu ana inform yɛn decision ana yɛde aseda ama Nyankopɔn. But what I'm saying is sɛ ɛne sɛ ɔhwɛ wo present or current situation and condition asa na wɔde aseda ama Nyankopɔn. It might be sɛ o current situation, your current condition no, because sɛ ɛyɛ no nti ɔda ase a ɔda ase firi mu onipadua mu nyinaa, ɛfiri sɛ o current situation and condition is good, ɛyɛ, nneɛma ɛkɔ yie ma nti ɔda ase a na ɔda ne saa, w'ani agye na ɔda. But ada a nneɛma bɛsesa no, you might not be able so ɔbɛda Nyame ase, ɛfiri sɛ wo w'aseda is based on condition. Aseda a wode ba Nyame no egyina nneɛma bi so ana ade aseda ma Nyame. W'aseda ade ma Nyame no, it's based on certain perimeters. Egyinagyina nneɛma bi so na ɛma w'aseda kɔ. I want to tell you this morning sɛ papa mu o, bɔne mu o, na go de Allah. Papa mu o, bɔne mu o, yɛde aseda ɛma Nyankopɔn. Papa mu o, bɔne mu o, we say we give thanks to the Lord. Ɛnɔmaa bi wɔ hɔ, wɔn so no tie ne yie paa. Anɔpa bi a ɔha taa ba a, anɔpa nom taa de ba, wɔn nso wɔn yɛ a hwehwehwehwehwehwe hwehwehwehwehwe so identify saa anomaa no a mepɛ wɔn so ni paa. Anɔpa bi a, what they do ne sɛ wɔn sɛ, "We give thanks to the Lord," yɛde aseda ma Nyame, hwehwehwehwehwere hwehwɛ. That is how a the ɛmoa koraa, ɛmoa ɛkoraa ɛde aseda, show appreciation. Sɛ ɔwɔ aboa ɛwɔ fie, sɛ ɔyɛ kraman paa titiriw, na wotu kwan na woba a, sɛ kɔm di no, sɛ kɔm di no, because of the situation, the nneɛma a ɔne wɔ mu nti, ɔnfa ho, ɔde aseda bɛma wo. Sɛde papa mu o, bɔne mu o, ɔde aseda ɛbɛma wo. Wohu sɛ wohu kraman ne saa Sompa FM. na kraman kora te nipa kasa na me na mente no ma kasa na wohu kraman ne saa, wohu sɛ ne tail no ɔyɛ ne sei saa, woso ne tail ne ɔhu ne wura. Ɛkɔm di no, ɛkɔm di no, wɔhu ne wura. That is the situation and condition a mepɛ sɛ yɛde Nyame yɛ, sɛ ne papa mu o, ne bɔne mu o, anɔpa bi a yɛsɔre ne yɛhu yɛ wura, yɛhu yɛ wura true nature. Nyankopɔn, yɛmfa yɛni hu no, na sɛ nneɛma a ɔyɛ no, wayɛ no ɛma yɛde hu. Wohwɛ wiem na wohwɛ fam, hwɛ mo ba, wohwɛ mframa ahohome, mframa ɛfa ho a, it talks about God. It tells you, nature speaks about God. Ɛyɛ anɔpa wohu saa nneɛma no nyinaa, ɛte sɛ deɛ kraman a wɔhu ne wura kɔɔkɔ die 7 hours a wɔahu wura no sɛ wɔahu wura, the happiness, the aura, the enthusiasm and all that, ɛno ana wode ma Onyankopɔn. Nsɛ ɛyɛ good condition, sɛ ɛyɛ bad condition, yɛde aseda ɛma Nyankopɔn. Ne papa mu o, ne bɔne mu o, yɛde aseda ɛma Nyankopɔn. I want you to know that the moment you adapt this system and this method no, mmerɛ biara no Ɔsɛefoɔ no nhu deɛ ɛwɔ tirim. Ɔsɛefoɔ no nhu wo next move. Sɛ wowɔ papa mu o, wowɔ bɔne mu o, you still appreciate and give thanks to God. Ɔnhu o condition. Ɛna bɔsan ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ, w'akoa Job deɛ, ɛyɛ wo wo na wama no ayɛ saa. Efisɛ w'akoa Job deɛ, da biara n'ani gye, o obey wo, ɔyɛ nneɛma papa. Efisɛ w'akoa Job no, wama ne nneɛma nyinaa. There are all things at his disposal. Nneɛma nyinaa wɔ n'afa. Eti nneɛma a ɛwɔ n'afa no, nnipa nso deɛ, deɛ ohia sɛ wɔdidi amen. N'apɔmuden yɛ, ne sikasɛm yɛ, nneɛma ɛ nnwan, nantwie, livestock ne nyinaa wɔ bi. Ɔwɔ mma, ɔwɔ biribiara a ɛwɔ sɛ ma nipa ani gye. Ɛno nti na w'akoa Job no hu ne sɛ ɔsɔ w'ani. But wo deɛ, allow me ma memfa me nsa nkeka ne kakra. Na abɛhu sɛ nipa no a wɔma ne fans no, nipa no a wɔregye ne ho no, ɔmfili wo saa o. And Nyankopɔn maa ne ho kwan sɛ ɔmfa ne nsa nkɔ keka no according to scriptures. Ɔde ne nsa kɔ keka na n'akoma deɛ, ɔama ne ho kwan. De ne nsa keka Job agyapadeɛ, ne mma, ne family. Ɛduru baabi koraa na ne yere koraa dwalae sɛ dom Nyankopɔn ne wu. Ɔbaa na ɔkasa no, ɔno deɛ ɔndom ngu yi o, bɔ ɔsɛ bɛrima ne ndom ngu. Tena da bia meka kyerɛ sɛ mmaa adeɛ ɔmo taa ka sɛ, "Mewura na seesei no woanyɛ biribi na wowu na gya me ne nkoraa yi a, mo deɛ da bia mo wura ngu nkoraa yi. Da bia wowu gya me ne nkoraa yi a." Ɔka sɛ ɔno deɛ owu na gya bɛrima ne nkoraa, da bia wowu na ɛka me ne nkoraa yi adeɛ yɛ dɛ na padeɛ a me wura yi, da bia oni hɔ a, me ne nkoraa yi ɛbaa ne deɛ no. Eti ɛnyɛ ne na ɛhyɛ aseɛ. Job mo time nyinaa na ɛwɔ hɔ. Baare ka kyerɛ Job sɛ ɔnom Nyankopɔn no ɔnwu. Meanwhile, na ɔbaa ne te hɔ ada na adeɛ ɔnom Nyankopɔn no agu because poverty no mu nyinaa na wɔkɔ mu. But what I'm saying is sɛ ɛberɛ a Job yɛ sɛ bɔnsam de ne nsa kekaa ne agyapadeɛ, nneɛma ɔwɔ a ɔwɔ sɛ ɛno na ɛma ne appreciate God, ɛna ɛma ne dɛ Nyame ase no, still na bɔnsam dwen sɛ saa nneɛma no a wɔayi afiri hɔ no nti ɛbɛma Job asesa n'adwen. Nanso Job ansesa n'adwen afiri Nyankopɔn. That is why I'm telling you this morning say, don't let situation determine how you praise your God. Ɛma nneɛma a wokɔ mu at a particular time, mmerɛ mu mpempem mu, ɛnkyerɛ aseda a wode bɛbɛ Nyame. Deɛ ɛdɛ ba a, papa ba a, wokura mu, bɔne ba deɛ a, nhu. Papa ba a, wokura mu, bɔne ba a, wokura mu. In all your doing, acknowledge God. Na no ana ma o foundation no ɛyɛ strong. Nipa a ɔ appreciate adeɛ a yɛde ma no, ɔma no adeɛ a onsuro ho. Nipa biara a ɔ appreciate adeɛ no, ɔma no adeɛ a onsu ho. But obi wɔ hɔ nom a woyɛ den a ɛnyɛ ne fɛ. With time koraa, you don't want to buy anything for the person. You don't want to buy anything, absolutely nothing for the person, because wonim sɛ nipa no n'ani nyɛ dɛ ɛnsɔ deɛ woyɛ ma no biara. Anɔpa yi, yɛma yɛn ani nsɔ deɛ Nyame ɛyɛ ma yɛn, nkwa home a ɔde ma yɛn. Anɔpa, ɔtofoɔ Nyankopɔn n'asomdwe ɛbrɛ asomdwe nyinaa so ɛnka yɛn ho anɔpa yi. Yɛde frɛ ne yɛfi bɛn mu, Onyame ɛne yɛn nkɔ na ɔne yɛn mmra. Nneɛma a yɛde yɛn nsa bɛka biara no, Onyame ɛma no nyɛ nhyira ɛma yɛn. Yɛ a yɛtɔn no, Onyame ma yɛntɔ. Yɛ a yɛkɔtɔ no, Nyame ma yɛ sika ne yɛntumi ntɔ. Anɔpa yi, yɛnyɛ nhyira ɛfiri sɛ waka ne ho ntam sɛ ɔno a na ɛbɛboa yɛn. Anɔpa yi, may the peace of our Lord which surpasses all understanding be with us this morning. We say assalamu alaikum wa alaikum salam. It is Thursday morning. Yɛfrɛ me Nana Kwame Owusu Nkwantabisa. Wobɛtumi afrɛ me Amanfoɔ Nkwantabisa anaa Nana Nkwantabisa. Ɔyɛ ne saa adeɛ a na sɛ wasa akapoma no wasa adwam ama no aka ho. Anɔpa, me ne me nuanom yɛyɛ ready to serve you. Kwame Agyako wɔ fie ha. Saa nso na Ɔbaapa Barbara, the extraordinaire producer, anɔpa yi bɔ adwuma gidigidigidi. Ɛso Kevin mo nso MC ahɔnom ɛbɔ adwuma saa, ɛta yɛkyi saa. Jaka Adaroma na ɔpɛ wa clothing me so nice. Jaka Designs ɛwɔ Sunyane Commercial Bank no opposite hɔ nom a. Yes, Jaka na ɔpɛ me kyɛw ne team ne nyinaa. Mo adwuma, mo adwuma gidigidigidi. Alright, anɔpɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Sports foɔ no bɛba 7 na cabinet ɛkɔhyia nnora, ɛyɛ mputupurum meeting. Meeting no nyinaa ɛfa cocoa farmers ho. Maka akyerɛw from day one sɛ yɛbɛdi cocoa n'akyi akɔpem sɛ yɛbɛnya solution. Thank God, His Excellency John Dramani Mahama organize cabinet de ɔmo akɔ akɔyɛ meeting. Ɛnɛ yɛnim sɛ Finance Minister ba abɛdi nkɔmmɔ afa cocoa ne ho, the way forward for us. Ɛti yɛwɔ atwenyɛm, yɛba yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Narcotic Commission nso de aba. Ɔmo na ɛhwɛ nnuro enubɔne deɛ, sɛdeɛ taa ka ne ho no, sɛ ɔmo de aba sɛ sɛdeɛ mmerɛ bi ɔmo de bɛto Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ wohwɛ wii a, adeɛ a woka kora ano ano yɛ oduru bi deɛ, mepɛ borɔfo di aba no na cannabis meka no saa so a, wote aseɛ. Ɛyɛ wii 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 a mmeranteɛ yi abuse no. Obi otumi hyia, obi otumi hyia na ne werɛ fi ne ho. Ɔ ayere a ayere a na sɛ biribi asɛe. Wɔn sɛ saa nnuaba no nyinaa yɛde yɛ ade pa. Aha, yɛde yɛ ade pa. Ɛyɛ Apostle Fabos anɔfɛ maakye baado ayɛ busy papapapa. Ɛnura nso saa boss yɛ busy. Eti ntampe no, ɔmo aka kyerɛ sɛ yɛwɔ nneɛma bebree a yɛde yɛ. Anɔpɛ yi ɔmo sɛ bill na yɛ ready, yɛ pass sɛ ɛbɛyɛ mmara na sɛ yɛde ayɛ nneɛma ɛbɛboa Ghana paa. Pɛ mekɔba a, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Tax nso on galamsey no ho nkɔmmɔ nso wɔ so. Anɔpɛ mekɔba a, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. X a minute to 7, sports for ayɛ ready ma memo nkwan na Orlando ɛmba paa. Sompa ana FM. Anɔpɛ wo na agyina mu. Ei, chairman nankasa so bɛtena se sɛ anɔpɛ yi ɔhu de sports no ama yɛ. Mame kɔmmra meba, we have a lot to talk about.